Na UN Refugee Agency wo modern sama hodo abetu dwade nyina ne se eyekuo bi a wo mo batu kwatenafo ho eban kanka wo mo a ohawasi wo mu kroma na se kon na watumi ahwa ka wo maboma ba oman fufuro ma bepa biaye bi amo abo wo ho adwa akopem se saa wo kon ni betwabo na afo beko wonchi awakọ na ne wo modern sama hodo atu dwade nyina afa ye oman Ghana empenimfo hyehye ya wo ma hyehye edi Burkina fo nkanka ma ene nkwada dodo no a efiri oman masa kopie wo mu nchi se saa de no oman no ye no entwa ye ntie UN Refugee Agency Premtobre Kasee edi afama ne bobia na efa Burkinabe adehye beye se ohabia wamodu amani chi oman Ghana mu a enka obebo won ho adwa na nsoso osama won nyina de wonani akire won kurumu ya na dodo na ye mma ene mofra ne senti UN Refugee Agency no edenkra amane Ghana aban se ne mabi etise no sampa sa nokuru ewo mu dia enka beye a wo mu enjai enam se etia wo mu emra baako na emom no onpe baby emfa ema wo mu wosansi mi ho ninteno United Nations High Commissioner Emma Refugees asha Senegal na aban na edi nkoma wo hwese wodemwa ebema Burkina de hye won dodo kura no ebetumi abro mpemotwe ne senti no reception center for Abeka Ghana Refugee Board any UNHCR ho hwese ombenya baby edi ama Burkina de hye be sempem nan ya wo makopie mu ewo Upper East Mantam no emo na enama hobambo nsement no wo hwese Burkina de hye a waboabo won ho ano ewo Ghana hye ne so no obetumi yi won nyina efiri ho na enam se oman Ghana emretintin mu no eba ne se ye makwan ama ho efiri oman mu aba oman mu no yenje dembone dente no UNHCR fo hwese emwa bi oman Ghana ebehia bia no wode ebemaye